Amen. Hallelujah. Amen. Any DNA ubo kwan so any me mom na yemfa asedama awurade so ye na do ehoda. Amen. The awurade asena me pache wote wakonwam. Oh. Any me mom biam ne nka so onyame ye na do ehoda da. Amen. Yes. Ishiam say ya esese ye ma otufo nyankopon hunu se ne nchen na yaba. Amen. Amen. Beda asofo mpanimfo ase. Sir. Se yeshiam yi yawodai oma me kwan se me ne nyame ma enche awurade asem. Sir. Mpanimfo onyankopon hira moda. Amen. Onyame ma ene adofo no mu a yeshiam ewo awurade dim. Sir. Emprempren ebredru se me no eche awurade asem. Na ohwe yendwumadi a ene yedie ya onkonkron no enam tumeni ahoden so abaye emu nwumapa ekire se onyankopon ewo ye nchai. Amen. Enmonyam ka Kristo din da. Amen. Se odifo amfrew anka wahintasem bi edi ankire wa emane ha okura Sanity. Jemso amen. Amen. Jidia na ma utu ya ode wura kronkron bia ha no. Sir. Eno anti obisa de enye yie. Amen. Eno anti de ohwe no wonsanka. Amen. Se na no hene David kan akasa bi wo se eye me de se wo se me se ma yenko awurade fie. Awurade fie. Ti awurade fie no aba no. Nekure pa. Awurade enmonyam kanedin da. Amen. Ena me nche bebre. You. We say ebre eni afa. Nekure. Na masemo a me no beka no. Matudi say ubesuro awurade. Sir. Na waye mpaabofo a. Nekure. Awurade ebejew afiri wa mane nyina mu. Amen. Se ena awia yi. Sir. Me no mienu ye besuro awurade. You. Na ye mpaabofo a. Me se awurade be de be. Obejew afiri ne awuna mu nyina wo hawa ye dawo so na awurade bejew afiri. Amen. He says so we ase. Ene mpempenso a nipa abrabo akoduru a ayehu. Nekure pa. Tie ne ye. Ayehu. You. Hu a aye ne se bone kwa na ekoso. Nekure. Awudie kwa na ekoso. Nekure. Wo mo na homonye dwumadie su edi onwuma edoso bebre. Sa pepepe ne tie. Nti se obetransasi so. Na me pa chaw wan hwehwe onyameso mpakira kwan. Sir. Na wanya mpaabofo a. Awo. Eniom bebekoso a edi unya. Nekure pa. Na ode sa ebeko wuom. You. Kristo nka yenda. Amen. Wani David kan akasa bi ede kire. Sir. Psalm 34 verse number 7. Masam no matudi say se me no mienu ebesuro otwedi ampo nyankopon. Sir. Na yaye mpaabofo a. Sir. De do ba ha no. Ewurade be ya amana boroso. Amen. Jemso amen. Amen. Obi akọ. Psalm 34 verse number 7. Aha. Was it a radical for ebo one hour so no answer by a Hallelujah. Amen. Ewurade asemni. David say Ewurade abofo ebo one a wosuro no nsraban ehia. Ene kure pa. There were abofo miensa. You. Ana omudi dwuma ewo nipa asetenem. Sa pepepe ne tie. De di kan no eye nipa abofo. Ne kure. On say asem timisi abusuam. Na yese moma yentu bofo. Sa. Na onko ba mane. Eja na pacho nyesa na tie. Sa pepe ne tie. Ana me pacho yewo onyankopon abofo a. Sa abofo we eye kronkron ema eje nyankopon. You. Omo ne wo soro ho. Ne kure pa.
na omu ye messengers ya onyankopon soma omu ma omu bedi dwuma ewo nipa asetenam James amen ana de twato ye wo abonsam ana abonsam bofo sir omo so ho demons you omo nso omu dwuma de ni se onyame ma ye tie asase so no omo fa kwa horo pie so adi ani saa said ye beya ye hu ye bofo no enemonyam Awurade nkasa ho ne amen the Bible say Awurade bofo bo wona wo so no ho nsa Awurade Yesu Kristo abofo omo so no da no pawiane anadwo no pa omo bo wona wo so no ho nsa ban hia wona wo suro no ho nsa ban hia esuro Awurade Nyankopon ho nsa ban hia pa bonsam kese hye Kristo no manyam Masama no matudin se seminu mienu ye besuro Awurade sir na ya mpa abofo a Awurade begye free niema ye namu a etete yenim amen Awurade asemni sir o se Awurade Nyankopon abofo bo na wo so no ho nsraban hia ebo wona osuro no ho nsraban osuro Awurade ho nsraban ehia pa I can say asem we dey simple ejamba chonye simple simple Awurade bofo bo wona wo suro Awurade no nsraban hia tie uhunu say simple you na yemisa ho say me pa cho yenya misuro etesei ehwo ne asem no me nu aba me maame eja me nu aba ma pa cho usuro nyame ehwo ne asem no Bible say Awurade bofo bo wona osuro Awurade Nyankopon no nsraban hia pa bisa wo say usuro Nyankopon ehwo ne asem no se kanya misuro a ene bone tan o you hallelujah amen asem no titi sapepepe ne tie se kanya misuro a ene bone tan se usuro bone se wo beye sir na ye fam na chisei ye be hia mo nyame fie a ni address kama sir ase bone ni eho ase yenye bone da nanso se ye firi Awurade na ase na ye koduru ya ntra ya sir na wure fi se okọ Awurade nim ko bompae ni wure fi ni nyina Didi ama nipa bebrebe empa ba adosu nyina ne se yenya misuro a esese edi su otwedi ampokwa me no ewo fam pa oye warefo ote ha oye bema oyiri fridwom ba ne sika na wotwetwim kromfo na wotwetwim oba na so wonkai ko so wojiudi ode hyenkuna no ana me ana me ka ma se ntwe a wotwim nyina nso no sika no omfa anya de papa bia o there be o tusio no de kotwa sa pepe de tie tusio loto mambet no lodu twane sa na nsan abrantie bi atasoma so mo fie sa na ma no edi picture bi kire ko se rewem se Sunday we ni na otwemienu ayi 15 series 10 series ba ko na 5 Ghana say 15 sir ana wako ba bi twa mambet woni sika wo ana wako free bet mambet ya ye free menim ejamba cho yetimi free ni sa wa free nko ade wa free wontwa be wo wabua ne yie na musio nka aka se ane a ka se mabeto ha no na Jean Boyo o 15 years sir ne mama kwa soro wanko ne kure ana wode no akobọ namfo bi na okọ betting room honom ana okọ free bet tiase se nko die ya nko twam 100 million plus ana olusu ye ana mo yere no wani ko twam ambet wani okọ free ana mo yere no so ontua sika no to no mo preso na bet no ayi no ewa abronsan so ana obi ahu de na ohwire dwane na tiko efom kim ko free bet amunum ho a ko siara na otwemienu atasoma so Awurade mfa bone nche amen se say dia ba wiase no bibia akoya asontam aduantam adintam awuntam
Ne kure pa. Nipa binom opre wom ho e wo wiase ha. Contemporantem. Wewu. Yem say on say. Yen awie brem nipa ya ba asase so. Yen kwanfie eyesai. Bisa ho. Yen kwanfie a pacho ye ne ti asase so eyesai. Isa. Hwe yare ye daw so, hwe yare ye dam so. Hwe hawa ye namu. Ekure. Enso e kame ye say nipa wura fi atamu. You. Kame ye say nipa wura fi say onyankopon bi wo ho. Ne kure pa. Ba bia ma bebu atasefo ne awufu aten. Jemso amen. Amen. The Bible say Awurade bɔfo bɔ wɔn a wosoro Awurade nsraban hyia. bɔfo ɛbɔ wɔn a wosoro no nsraban hyia. Na ɔgye wɔn. Yɛhwɛ wɔ hene David. Na ɔyɛ onyankopɔn akoma. So ɔka Bible no a bɔne a David yɛɛ ɛyɛ baako pɛ. Ɔkɔfa wo bɛyere. Ana ɔhyɛ ma yɛkum ɔbaa ne kunu. Bɔne a ɔhene David yɛɛ ya no. Gyem so amen. Amen. Bible say na David suro nyankopɔn. Nekore. Ɛfiri sɛ na ɔhwɛ ne nipadua so yie. You. Tedu baabi. Deɛ maa David ho baa tan nyinaa ne sɛ wakokum Goliath. Sa. Ana mmaa ebinom epresi no. Sanete. Ne tan ano no. Nekure pa. Ko presi no kyerɛ so. Sa. Ɔhene David tan ano no. Nekure pa. Na mane nyina no. So temi pam David. Ekowura abotan mu. Na esan sɛ na mepakyɛw David so nyankopɔn ti. Onyankopɔn timi hyɛ aboa nanse ɛbɛnwene ntentan. Nekure. Ɛde kata David kwan a ɔfa so wura abodan nim. Nekure pa. Sɛ de bɛyɛ ne tamfo so enya no emiku no. You. Sɛ Awurade yɛ nsɛnkyɛnne wei ma David a pakyɛw ne yɛ nyamesuro ntia. Ɛyɛ nekure. Bɔnsɛm kɛse hyɛ Kristo animuonyam. Edu baabi na David a wɔyɛ ɔhenkɛse o nanso na wayɛ sɛ bɔdamfoɔ. Nekure pa. Obi a wɔmɔ ɔdam gyina ntumi kufu na bɔdwe sese tie ni na ɔbɔ pa gyina ntasuo wɔ n'anum ana wɔpɛ fa ho. Te sɛ deɛ ana movies no yɛhu no wɔyɛ no sɛ bɔdamfoɔ ne nkwanti. Na so Bible say ɔhaw ne amane a ɔhene David fa mu nyinaa no nyamesuro nti Awurade kyee no. Amen. Na atamfo a na nka ɔmo pɛ no aku no atamfo a pakyɛ na nka ɔmo pɛ no agu n'anim aseɛ no Awurade nsa da ɔmo so. Nekure. Etie wɔn akɔpem bere a ɔmo san kɔ asamado. Sa pɛpɛpɛ ne teɛ. Awurade nyame no mia atamfo saa. Amen. Awurade Yesu Kristo din mu yɛ atamfo nwie sa saa. Amen. Nanso agye sɛ me ne omienu suro Awurade. You. Abra wɔte sɛn. Hwa wo siesie bi a wofiri ha kɔ fie a wosiesie. Kɛsɛ ɔyɛ bɛrima na wo amɔ mpa ma wo nkonkron ama mu yi a wɔnam agye sɛ wusiw drase o. Na asɛm. Nyɛma ɛbɛ wiase ne so. Nekure. Gyem so amen. Amen. The Bible say Awurade bɔfo bɔ wɔn a wosoro Awurade nsraban bɔfoɔ hyia. ɛbɔ wɔn a wosuro Awurade no nsraban hyia. Na ɔgye wɔn. Awurade bɔfoɔ Bɔ wɔn a wosoro. Awurade bɔfoɔ ɛbɔ wɔn a wosuro Awurade no nsraban hyia. Nekure pa. Eti sɛ abonsamfoɔ no asum fidie bi a onyamesuro nti na Awurade ayɛ dɛ ɔhwan saa fidie no. Nekure. Pakyɛw yɛhyia yɛ honhom no enyi yɛn ntɛm bebree. Nekure pa. Pakyɛw nkonkron tumi na enyi yɛn ntɛm bebree. Sa pɛpɛpɛ ne teɛ. Waware yɛ begu. Enti yewe. Nekure. Wadwumasɛm na asɛe no. Sa. Yewe be. Nekure pa. Hallelujah. Amen. Kratasɛm na ayɛ basaa no. Yewe be ye. Sa. Sɛ ebɛyɛ ye ama me ne omienu a agye sɛ nyamesuro ka ho. Nekure. Tie nie. Sɛ okenkan ɛsa nwoma no a owura bi na yɛfrɛ no Hanani ana Hanani ɔsɔre tia Yudafoɔ. Nekure. Sɛ ɔbɛma kwan ama yɛhye Yudafoɔ asefoɔ nyinaa. Nekure. Nanso Bible say ɔbaa ɛsa a na ɔyɛ ɔhema wɔne mepakyɛw Mordekai etu mpaabɔ si hɔ. Sa. Asufrɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔtamfo nsusu yɛ a wɔnam Hanani so esusuo no Awurade ɛma ne mbam. Na Bible say mpaabɔ na efiri tirinii mu no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛma Yudafoɔ ɛne Mordekai ɛne ɛsa. Nekure pa. Ama bosome a ne nka yɛnkɔ ɔhene anim ɛnkɔpɛ
mepakyɛw tumi anaasɛ emuam firi no sir Esther bowura ahemfie hɔ a ana wɔhene hyɛ sɛ momma kwan na Esther mmra ne nahiadeɛ a ɔde baeɛ ɔmɛka ho asɛm na mpaabɔ mu tumi nekure Haman wotumi bɔ mpaeɛ ɛhɔ ni asɛm no pakyɛw ɔdɔfoɔ wotumi bɔ mpaeɛ ɛhɔ ni asɛm no yɛhyia mu sɛ yɛ ne yɛtwɛn sɛ adiifoɔ ɛmɛyi ɛho adwuma dodoɔ no aka saa kasa wei sɛ gyirifoɔ no deɛ ɔmu hu no ka bɛde ɔmu ntumi nhyia no waka saa kasa wei bi asɛrɛ awurade hɔ bɔne fakyɛ wate amen gyem so amen amen ɛnyɛ awurade nyankopɔn na akwan na ntene o dabi o me no mmienu yɛ akwan na ntene ntia ntene wode wotie yɛ a wo ne bɛma ne tie ɔnyɛ ho adeɛ ɛnso woma ho kwan ma ɔne wɔda bisa wo sɛ ɔmpa abobɛyi dabi awurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen hwɛ nwi bi agu tiri so yi wofrɛ wo sɛ kristoni sir green red blue pakyɛ ofrɛ hen nti bisa wo sɛ saa mpaabɔ a wobɔ yi ɛne nea wayɛ gu tiri so nti mpaabɔ no bɛyɛ dabi o woba biara de biara na ntoma twa wasen pakyɛ wokɔ dware dabi bonyame fie awurade nsakra ɛ amen mepamekyɛ wo adɔfo no nyame ma tumi a yɛbɛ n'anim no ɛnyɛ tumi ketewa o dabi enti sɛ wosiesie wo sɛ wokɔ otumfoɔ nyankopɔn nkyɛn sir akɔpɛ ne hɔ biribi a mepa wo kyɛw hwɛ onyame som yie na hwɛ ho so yie nekure paa sɛ musua yɛ fifiri mu saa no ɛyɛ abosom ana yɛde aduadua yɛ musua maako saa na tie nti sɛ amfiri mpaabɔ a tenene ne tumi wom na nyamesuro a mɛka ho a mese ɔmbɛgoro atɔprɛ saa na awie no wobɛnu ho gyem so amen masɛm no mato den sɛ sɛ me ne mmienu bɛsuro awurade na yɛyɛ mpaabɔfoɔ a nea yɛnam mu no awurade wɔ tumi sɛ ɔyi firi yɛ so amen Bible sɛ nyɛ daa na awurade nyankopɔn wura bɛfiri ohiani o nekure paa na natiri mpɔ no ɛbɛyera dabi da nyɛ da biara na mepaakyɛw wobɛyɛ serɛserɛfoɔ dabi o nyɛ da biara na wo nko wobɛnom adɔktafoɔ nduro saa dabi o meyare kɔda hospital durummerɛ bi menum aduro saa afei mekɛso koraa na aduro no pampan agye me ho menam se a na mete aduro no sɛnte wɔ me ho yɛso sɛ nyɛ awurade tumi ɛne mpaaba a ɛfiri tirini mu a mepakyɛw ka menya asomdwie nekure paa to wɔ hɔ a ɛyɛ nyagyedeɛ bi sɛ ɔtwagya bɔ nyankopɔn wɔbɛ n'anim no ɔwɔ tumi kyɛ bibiaa sameteɛ na wode ho bɛto no so wɔ tenene kwan so nekure paa gyem so amen yes ɔse awurade bɔfoɔ ɛbɔ wɔn a wɔsoro no nsraban ahyia awurade bɔfoɔ bɔ wɔn a wɔsoro no nsraban hyia na ɔgye wɔn so nsraban te sɛ mfa sɛ nka me bra yi ti ha yi na abɔfoɔ abɛtwa ho ahyia yes nti adwuma mu wɔ bambɔ nekure awareɛ mu wɔ bambɔ nekure paa gyem so amen abusua mu wɔ bambɔ nekure paa biribiara woyɛ no asetena mu biara no ɛsɛ mpaabɔ a woyɛ ɛne tenene abrabɔ a wobɔ nti no ɔtamfo no bɛsusu nanso ɛntimi nyina nekure paa ma yɛnsuro awurade wate amen ɔbaa wo koko haw ɛbɛyɛ dɛn na bɛrima tumi ayɛ ho adeɛ koko yi sɛ woyɛ warefoɔ na wote ha na wotie mi a ɔ yɛware bi hɔ ɔnyɛ mpaabɔ gidigidi o dabi awareɛ wowura mu a yɛwura mu nkyɛe but yɛwura mu no true experience nti yɛnya kakra nti mema wapɔɔ no ade aka wo deɛ ho hallelujah amen afei so na wobɛwura mu a woahunu deɛ wobɛyɛ wura awareɛ mu a ɛyɛ dɛn ɛyere so paa so a baako akoma bɛwɔ soro akyɛn baako ɛyɛ nokure tie ne yie it could be sɛ ɔbaa no akoma bɛwɔ soro saa it could be sɛ bɛrima no akoma ɛbɛwɔ soro nekure paa na sɛ mpo ɛkɔba sɛ nnipa mmienu nyinaa akoma wɔ soro a wowɔ ɔbaa no wo na ayɛ ɔbaa Bible koraa sɛ ɔbaa brɛ ho ase nekure paa na wo kunu no anaa meboa saa na ɔtena bra fam wei deɛ bɛrima no ka na waka na ɔnso aka saa bɛrima no ka na waka yɛ ɔmaa bebree wɔ hɔ nom a wɔn mu ne mepaakyɛw ka dabi ɛwɔ ɔmo asetena mu ɔde yɛ dɛ
the word please, I'm sorry. But oba what is ano? About things says a Bama Asha Kawa, Obetima ye, Hunam from a Japadia Diamond. Because who is so mwadi? Me say, Saminu Mionu Besra Rade. Now yam Pabo for Yenamunina. Radi be ye free so. No crepa. Now you call if we sent a near preachy. Be a message be. And I'm a case say. Oba okoko ben wo de bufu ya fridge no oma wo maso anensa tie I say fridge no sir DVD wo tia so na say ayo o maso ande da bonten odudwa no so they say sir eti na ni so a na opekunkum bag ya hwe na enye bibia o wo bu ho no ma entokwa wone ni kunu aku nyina no eye paste ho sir paste aye paste yi nekure asa jew ana wo kire be ma na se onkoto bi be ma no so sora no pa ne bi ni ho wo se akoso ya ma me nko adwuma mmra anwumre mba me to bi abanti wo de abomoden na kitchen knife no hwaniti no na fa brush no wewe na benya kakra si de bi da kwa na se ani simple eze wo tie nyina be man aka che wo se on pese obekọ adwuma be ba wo fi ho Brother Fabon enche da. Amen. Na se me hyam dem anwumre saa. Metima konwa mulman. Nti se edan baako eto amede so. Na be ma ne oba na kontokwa se on pese obekọ adwuma be ba chena na oba na wodem ho. Na me se adi. Apeja. Adi. Nekure. Ahombrasie hia o. Jew. Ahombrasie hia. Nekure pa. Hallelujah. Amen. Nyame fie kura ye ban kura se wanya ahobrase a ompa abo bedoso. Ne kura pa. Hweta ma de banyame anim. Yemi se ho ta ma de banyame anim. Ebe sere ho biribi. Be nante saa wanko ba bia nso obedi nkomo saa wo fie saa. Enso oba mpa abo. Nyankopon wasiesie ho dada wo. Ne kura pa. Na eduru ba bia na me pacha wo hwe ye agidifo yakoma. Ne kura so yakuma no edimu ana na yesuro no sir Bible say Awurade abofo obo na wosoro ho sraban hia abo wona wosoro no sraban hia na oje won ne kure pa Bible say Awurade abofo bo na wosoro sraban hia na oje won ne kure pa Awurade nyime no omie no wate amen Awurade anyime no omie no amen Awurade enkasa me no omie no wa brabom amen ne na mu a etete yen ama me pa chaw yedi akwani abade nyina mu awerɛhoɔ no Awurade mpamfiri yɛ so amen nanso agye sɛ me no mienu suro Awurade sa pepepe ne tie yes ento aso ne kenkan sɛ aha monka hwɛ na monhunu sɛ Awurade yɛ na de to so biam no yɛnka nhwɛ na monhunu sɛ Awurade yɛ ogidi ne o Kristo ni mapa edu ba bia na waba mu abu ye na me nko a kwasua na dai na mpabo ma ba efie nsu nie sa hwe enfie nson nyanko ba bia Rebecca oware ye no it taking 40 years ansa na onya ba enfie aduanan finhia aduanan 40 years ansa na onya ba sa pacho de adi say 3 years adi say enuru ba bia Jemso amen. Amen. The Bible says yen kan hwe. Won kan hwe na mo hunu se Awurade ye. Na mo hunu se Awurade ye. Ne kure pa. Yes. Enhye no onipa wo twa ne kwoto no. Enhye no onipa bia da. Why dey bay? Hallelujah. Amen. On say enhye ansem kese pa. Sa pepe ne tie. Enhye no onipa bia. Wo twa ne kwoto no. Eti wo dwane abeto Awurade mpacho enhyira ne hwan. Ene wo. O kama ho mpacho enhyira ne hwan. Ene me. Hallelujah. Amen. Nenso agisi yesuro Awurade. Ne kure pa. Entron do so do. Unu obi na ye adwuma, otimi gye adwuma ne mawo. Wogye wudie nti. Nenso obetu kon obeba no na wo ye na chi basa. Femfram. Ase na chi. Pacho Debbie. Unu obi na ye adwuma wo. Oh. Wo mu gidie se
adwuma no wɔde hyɛ wo nsa a wobɛtumi manage ama no na kura pa wotu kwan baayɛ a ama adwuma no ayɛ basaa wiɛ mu sika nyinaa diama nnɛ mepatwɛ yɛmu bebree no anya adwuma nyɛ no no na kura sɛ ebinom adi kan asɛ kwan no saa de teyɛ nti wo a wo no nyamesuro wɔ mu a ɛka wobɛtumi amanage nneɛma ama no no ɔni mu gyidie bio ɔmfa nhyɛ wɔn nsa nanso sɛ mpaabɔ bɛyɛ adwuma na ahohwɛyie adɔɔso a saa awurade din mu neɛ ɔrehwehwɛ no wɔn nsa bɛka ama no aboro so amen na wobɛdi adanseɛ wɔ awurade fie amen na wobɛto dwuma hyɛ onyankopɔn animuonyam amen gyem so amen amen Hallelujah. Amen. Osisi meti ye nsuo. Ana mani wa eye suburabura. Jeremiah obonani na ohwe oman no. Se nyame asem aba ne nkyɛn. Na odi to oman na fo. Na nso oman no entimenti awurade ne. Na omunya wiase nto ho emedi awurade akyi a. Obonani ana osu. Sanity. Yehia ma na won konkon atwi ne nkunu. Everybody
Emma Yajotufu. See, Omano. See, a rade amase or be say or mine. Or basso be your money ye. Or more by say or be your money ye. No crepa. Raden fanasem so in ye. Amen. Raden fanasem so in ye. Amen. Hallelujah. Amen. The last quotation. Acts 12:1. Ura ben so ebe transasi so. Or the whole bar for the Emerade. Na ne nyame dwuma mu abraba oboye nyina utuana mobi he onyame ba de wonam mu no wohia mpaabo efiri tinini mu adidie ne dɔɔso adidie ne ɛdɔɔso jemba bosa de bia ne ayesrem me ware wie na me hu ze se kese wo me ho na was your warrior as why I can say. And Pabona as I say, you know. Mr. Wilson, when the general who feel America buy, yes, no, not you. Would you for their call mountains could chat 30 days, you know, or by now can you take Conqueror? Once in that they move him, Necrapa, and Pabontia, Radin to your GDM. Amen. So I now coach him. Ye training be an chempabo. Chempabo na sonte. So to say, it's a bra and soon mocha and in 50 through Mokono. Na en ane sadie. Na e said Tiamu through Suru Yankopon. Say Omra me wa hunyana when you. Necrepa. Amen. Yedi anchira ye nkonde. Ne kwepa. Ebre ni afa. Sabete. Yehia mu se ya na ye bɔ ho mpa ye nyina no. Eye amoma ye nsere honhon konkono. Sa pepe ne te ye. Sa honhon konkono ba mu a eyi wiase ye ne gie firi mu. Ne kwepa. Yi akono bɔ ne firi mu. Yo. Dia onipa de ne hunipadua kokɔ ye a ema ne nya onyankopɔn nkyɛn enepa no. Yi ofiri mu. Eyi ofiri mu. Ne kwe ti yehia mu a ye amoma ye nsere honhon konkono. Amen. Hey,
Yes. Amen. Amen. Honam ntimi nye onyankopon adwuma. Dabi. Ti ya mom ye nsere ho. Sanate. Hallelujah. Amen. Mama quotation. Acts chapter 12 verse number 1. Yenti oberman ho asem. Wọ́n say what the Petro to afia se fi ntwere ye. Bible say what the Petro to afiase. Yemu bebre Satan de atotu afiase. Eye ne kore pa. Ewurade enyi ene. Amen. Ewurade dim onyi ene. Amen. Bible say Petro nyamedwuma ene Kristosoma kwantuo no munti. Wọ́n ne to afiase. Na yede ne to afiase. Onza kane na meyi Kristo ni no na hoto pa. Ne kore bere bra wo do ho ma Ewurade no. BBS. Otan bi ahyase ye adwuma. Ne kore pa. Kane na wo ye adwuma na sika aka wo nsam bebre. Jew. So do ho ma Ewurade no. Ene de wudi kura ayeten. Ayetene. Ewurade nyi wo free afiase. Amen. Abusua ye titamu no. Ensem bebre. Ne kore pa. Ti orofo mi tufo Ewurade mo ate. Sanate ye. Se wunum Ewurade a ene behwehwe no. Amen. Sa wo som no nso a som no kura kwan so. Amen. Na fam pa ba efiri trini mu esi ho. Sa. Na eye dan a onyankopon be kasa dako e de ama wo. Amen. Amen. Ko na mere na we. Sabre me ohini Herod tene ne nsa ye asafuru ni papi ayaya. Enti abra nyamedwuma akwaso Peter no mbre so no. Ne kure ohini bi tena ase ne ye friend Herod. Herod. Ye mu bebre ho no mo a se wa bra ba koso wo Kristo no mo mpere sa o. O de ye dai. De bia na nka wo bofom. Sa na ope. Onipa bi ho no mo a sa na mo hwehwe. Ne kure pa. Nipa bi a wo ni hia a wata busa wa brabom de ko bia ya hwe ne yi. Ne kure Me na me ka che o. O pass no. O pedi etuam ya hwe ne yi. Ne kure pa. We spiritual key nam de ama no. Jo. Aso no hia bi o pese wo hunu wo life. Hu de ekọ. Ye wo ye no abrabom. Aso odwene ho ama. Sa wo ne me ba ya adwen a. On sa bra bia wo di unsusu ye be kire nipa bia no na agye aguo. Ne kure pa. Woni na ho Ghana na wo no. Sa. James so amen. Amen. Ye tie do wa chro. Sabre no ohini Herod tene ne nsa ye asafuru Enti Bible say sabre no ohini Herod. Tene ne nsa. Otene ne nsa Aye ni papi no ayaya de. Wona wo wiase ne de me pa oche wo Satan do onsa to onso dada. Ne kure pa. Enti obo nsam no on ha wiasefo. Ne kure pa. Demo me ame no mienu a yesi ye pe heaven akọ no. Oni wanya. Ye na o ha ye. Ne kure. To ama problem oba ware yenim. Sanase ye. Ama problem abeda so ebi ye yade. Ne kure pa. Ebi ye ka. Jew. Promise and faith. Sanase ye. Hallelujah. Amen. Na so se me no mienu betimi akentene wo mpabom. Ne kure. Na yesu onyankopon a. Sa. Nkonu aboni bia da yeso no. O tumi se o muni firi abraba so. Amen. Ho asem na me ka no. Sa.
Hallelujah. Amen. Yes, rather say, "Oh man, so where that yes or no? In your way, Amen. The beer now we have masturbation. Oh. I own my free set time. Who did do moja? So when you know one month per year, at the age of 40 years, Sir, Benya Arie, rubber I will bear my yim. correct. Ababawa Sugo Yamasu ye wate. Sir. Now, conclude 2 minutes made in Wabrabonim. Amen. Now, a monsieur Fifirum and yet, I hear no correct. Showinchi, Oh. Oko Krum Krawanya Babina. And when yet, I don't know Kumase, now Manyamia Samana one tana. sir. Na Uradema or Boafobim wow. Amen. Kababo Namentransi. Acts chapter 12, verse number 2. Yes. Now, Odin Krante kum Yohani Nuya Yakubu. The Bible say, Herod Eden Krante Ekum Jacob. The correct. Aha, call. Now, who say I saw you that for any Nintino? The Bible say who say I saw Judah for ninti. Or to also confirm Petro, so Hallelujah. amen. Radem Fanny from Moya Town for. Amen. Radem Fanny from Moya Town for. Amen. Whatever more or more, Okonso Human and Niaje. Amen. Radin Wisaf when any more say. Amen. Nano Bible no can was him, Mikano, was what town for. When in Yemen, Namashia. That's sorry. Who Christian and sorry to woe. The correct. And I went into Sanity. who Christian when I saw Kunso him. No crepa. Now, when I'm sorry, better than Sidiaba. That can James 1:12. Sir. Says so be Bosua Oh. and Cassa. What him our brabum Debbie. from Pabuso. You. Paba a free train. No crepa. Nesukunameso. Sanity. Media, you wanna me no quine. A German quite German,
Best rest of 5 minutes account. Sir. Na matenase kan quotation na ensi ebreko na ohunu se aso yudafo ni ntino the Bible say eso yudafo nani oto aso kofa Petro nso se wotia na mepache obi kɔ ensohwem na mo anagie a ohun papa nti omu wo beifo wo ye be ma obebo nsam ekode straight wo yo ba wo beifo utu se wonu akɔ ensohwem na ye wo de na ye wo de na nye wa werɛhoɔ wansu amani pakoro wo ye beifo awrachichi nsɛm bia mfiri wo nkyɛn nkɔ ne nkyɛn wo ye beifo wantunfo anhyɛ ne nkuran sɛ o Kristo ni na nsɔhwe to no wo ye beifo nanso wonam ana wo sɛ sopa no ɛyɛ wo de deɛ wohu yɛ na wo ka bi ka ho nyame na atua awurade hwɛ wo sa na Bible si okita na katua sa ɔbɛma onipa bia ne kure pa ɛna na obi di abo ebia na wo de bɛkyɛn de aba no enam kwan so awurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen the Bible say wɔhene ne hunu sɛ aso yudafo ni ntino etu ɔtoa so kofa Petro nso hallelujah amen wabusuam abonsamfo na yɛ adwuma bi saa to mu kɔhyia kampo hɔ a na ɔmani agye na ɔma yɛsɛ ɔma toa so a na abɛduru so anamɔ bɛ na ɛsɛ wutu kɔ ɛntoaso no kenkan sɛ nanso na yɛ apitina nanso na yɛ apitina na ɔkyere no na wɔkyere Peter wɔde ne kɔto afiase Bible sɛ wɔde ne kɔto afiase ma ahonya ɛna ɔde ne hyɛ asrafo baa na ɔwɛ mbom saa ahodoɔ na Bible sɛ Herod ɛde Peter ɛhyɛ asrafo a ɔmo wɛ mbom saa ahodoɔ 16 soldiers 16 strong soldiers ne kura pa yɛmu dodo ɔno ahohom no saa na ɔma yɛyɛ ne kura awurade ɛnyɛ mfiri wɔn nsɛm dɛ amen wodaya na ahohom bi no wabɛda saa ɔnware wo ɔkoraa no a wankɔhwɛ sɛ zi firim biara wani nkɔmmɔbɔ ne biara nanso ɔkata n'ani a yɛne na bɛda ɛyɛ abonsamfoɔ na ɛyɛ saa ne kura pa na awurade mɛsra wo amen hallelujah amen kan na yɛnsi na ɔpɛ sɛ twoma fa hyɛ no akyiri no nti na mepaakyɛw ɔpɛ sɛ twama afahyɛ no atwam wansa na wayi no akyerɛ ɔman no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyi no akyerɛ ɔman no afei wɔde Petro kɔto afiase deɛ nanso Bible say wɔde Petro atu afiase deɛ nanso asafo no toa so bɔ wɔ Nyankopɔn mpayɛ maa no mepaakyɛw se nanso deɛ asafo no toa so bɔ wɔ Nyankopɔn mpayɛ maa no akyɛw se nanso deɛ asafo no toa so bɔ wɔ Nyankopɔn mpayɛ maa no mepɛ sɛ woka bi nanso wɔse sɛe asafo no toa so bɔ wɔ Nyankopɔn mpayɛ maa no hallelujah amen ɛho adwuma na yɛasɔfoɔ no ɛyɛ ma yɛ wɔ ha no saa na teɛ aka sɛ wɔn nso wode tenene abrabɔ ɛne nyamesuro ɛka ho amen na mpayɛ afiri mpanimfoɔ nsa so bɛba no abɔfoɔ tumi asoma yɛ ho adwuma ne kura pa ɔn sɛ revelation no John kae wɔse me ho kuruwa bi wɔ Nyankopɔn nifam yɛ ateneneefoɔ mpaabɔ ahyɛ ne ma ne kura ɛberɛ a abɔfoɔ no bɛba sɛ ɔmde wɔ mpaabɔ ho mu ayɛ ba no na nneɔma ayɛ ba saa ɛna ama yɛ mpaabɔ adɔɔso no awurade ntu yɛ gyidie mu amen awurade nsane yɛ nɛ amen yes asɛm bi toa so wɔ aseɛ hɔ ɛtoa so no kenka sɛ Acts chapter 12 verse number 6 kɔ ɔsɛ ɔbɔfoɔ bi bɛyii Petro etu ɔbɔfoɔ no bɛyii Petro na anadwo no a Herod ɛbɛyi no no na anadwo no a Herod a ɔyɛ ɔtamfoɔ yɛ a ɔbɛyi Peter akokunu no na Petro da asrafo baanu ntam a ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn mmienu agu no da asrafo baanan ntam a wɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn agu no no ɛnɛ aware mi yɛde nkɔnsɔnkɔnsɔn agu saa nti wo no kunu tumi yɛ adwuma saa sika ntumi nyina mo nsɛm sika ba mo nsɛm a na yare ateɛ si nkwadaa no so ɛnɛ awurade ntete nkɔnsɔnkɔnsɔn ni amen nti Petro na ɔda asrafoɔ ntɛm na mpaabɔ a ɛkɔɔ soɔ empire na efiri trini mu empire na enwosira wɔ mu empire na tumi ni ahoɔden wɔ mu no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ma Peter na ɔda afiase do baabi a yɛafa yɛfunu to ɔbɔ mpaeɛ ma wo ma na ɔmo na ɛyɛ yi adakye wo ma bɛhwɛ wo kɔ na ɔnfo a wɔgyinagyina pono no ɛsra afiase no na asogyafoɔ no de ɔmo bɔ mpɛmpɛ wo bɛyi abɔnsamfoɔ no wɔbu hɔ no ma ne deɛ gyina akyiri ha yɛ o ɛdɛm ha wɔntumi nwura ha nti wɔgyina kwan no saa
So I'm here wakumem. I'm already some I can anyone tana. Okoy I know said do what you know no nam. Ne kura pa. Who police. Sana se ye. No do what you. James so amen. Amen. Ko Acts chapter 12 verse number 7. Aha. Na hwe. Yeah. Awurade bɔfo bɛgyina ne nkyɛn. Ko me. Na dan mu hyerɛn. Aha. Ɛna ɔbɔ Petro nkyɛn mu nyane ne sɛ. Ebrenti na metwitwa so ntientia no. Sɔre ntɛm. Ɔse ɔbɔfo no bɛgyina ɔdan ne mu. Na dan mu hyerɛn. Na ɛdan mu yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛhyerɛn. Na kyerɛ sɛ na Peter da afiase wɔ na dɛm ho yɛ sum. Ne kura pa. Esum bi edi so wɔ abrabɔ mu no. Nekura. Awurade ma ɔbɔfo mɛsra. Amen. Awurade ma ɔbɔfo mɛsra. Amen. Awurade ma ɔbɔfo mɛsra. Amen. Na ɔdan mu ne abrabɔ mu emu nhyerɛn. Ne kura pa. Ejameiye frata fonzamwe. Manase nyamie. Onye frata fo video mwe. Yana ta fo ni yakwe. Onye frata fonzamwe. Marabia. Ejameiye frata fonzamwe. Onye mi fata fo video mo. Ya na ta fo ni elia kwa. Onye fata fo se mo. Maria. Awurade hu yɛ mɔbɔ. Amen. Na onyina adwonto so na ɛndɛ onye mfiri ɔtamfo nsɛm. Amen. Adwuma sɛm na Awurade ma ne nye yie. Amen. Yare no atena yɛ so akyɛ ɔma ne mfiri yɛ mogya mu. Amen. Awɔ no ɔma yɛ nsɛntɛm nka bi. Amen. Yɛfunu no a wafa no Awurade din mu ɔma ngonfa ɔmfa ɔba. Amen. Nkurɔfoɔ mu akwantuo mu a wodi gyidi ɛkyɛn so bɔ mpa yɛ ta wɔn akyi no Awurade mu ɔmo nnwumadie bi a wɔyɛ nye yie. Amen. Na sɛ esi yɛ yie a Awurade din mu yɛbɛda n'ase. Amen. Na so nwie ne yɛ ntena daa. Amen.